Paulo nwoma edi kan a otwere koma Tesalonikafoɔ ti baako. Paulo ni Silwano ni Timoteo di koma Tesalonikafoɔ asafo ɛwɔ Agye Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo mu. Adom ni asomdwoe nka mo. Yɛda Onyankopɔn ase daa mo nyinaa nti bɔ mo din yɛn mpaebom. Na daa yɛkae mo gyidi adwuma ne mo dɔ mmɔdenmɔ ni Awurade Yesu Kristo ho ani dasoɔ mu bo asetɔ. Yɛn Nyankopɔn ni Agya anim. Nanso anuanom a Onyankopɔn dɔ mo, yɛnim yi a wayi mo sɛ yɛn asɛmpa no amba mo nkyɛn asɛm nko, na mmom ɛba ahoɔden ne honhom kronkron ne ɛso duasie bebree mu nso. Sɛdeɛ munim sɛ munti yɛbɔɔ yɛn bra faayɛ omumu no. Na mo nso moayɛ yɛn ne Awurade suafoɔ de honhom kronkron mu anigye agye asɛm no ahohia pii mu. Na ama moayɛ sɛnaahɔ ama wɔn a wɔgye diiɛ wɔ Makedonia ne Akaya nyinaa. Ɛfiri sɛ, ɛfiri mo mu na Awurade asɛm no bɔ peteeɛ, ɛnyɛ Makedonia ne Akaya nko. Na mmom mogye a mogye Onyankopɔn die no atrɛ aduru mma nyinaa. Enti ɛma no nhia yɛn sɛ yɛka ho asɛm biara. Na wɔn ara a wɔka sɛdeɛ moadane afiri ahoni ho aba Onyankopɔn nkyɛn, sɛ mobɛsom Onyankopɔn teasefoɔ nokwafoɔ, na moatwɛn ne ba a onyane no firi awufuo mu no afiri soro. Ɔne Yesu a oyi yɛn firi abufuo a ɛreba no mu. Tesalonikafoɔ nwoma edi kan ti mienu. Na anuanom, mo amunim sɛ yɛn kwan a yɛnya baa mo mu no anyɛ kwa. Nanso munim sɛ yɛhunu amane kane. Na wɔbɔɔ yɛn adapaa wɔ Filipi no, yɛyɛ nam yɛn Nyankopɔn mu si yɛbɛka Nyankopɔn asɛmpa no akyerɛ mo ɔko bebree mu. Na yɛn afotusɛm no mfiri naadaa anaa efin mu, nanso ɛnnam nsisie mu. Na mmom sɛdeɛ Onyankopɔn abu no si yɛfata sɛ ɔde asɛmpa no hyɛ yɛn nsa no. Saa ara nso na yɛkasa ɛnyɛ sɛ wɔn a wɔsɔ nnipa, na mmom Onyankopɔn a ɔsɔ yɛn akoma hwɛ no ani. Na yɛnka adafɛdɛfɛsɛm da, sɛdeɛ munim no, nso yɛmfa asɛm biara nyɛ anibere nkatasoɔ. Onyankopɔn ne danseni. Nso yɛnhwehwɛ nnipa anim animuonyam mfiri mo anaa ebinom nkyɛn. Anka yɛwɔ ho kwan sɛ yɛyɛ yɛn ho akɛseɛ sɛ Kristo asomafoɔ, nanso yɛyɛ yɛn ho brɛbrɛ omumu, sɛdeɛ ɔba gyegyefoɔ bi yɛ ne ɔno ara ne mma. Na ɛnam sɛ yɛpɛ mo asɛm yie saa nti, yɛpɛɛ sɛ anka ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm no nko na yɛbɛkyɛ ama mo, na yɛn ara yɛn kra nso bi, ɛfiri sɛ moayɛ yɛn adɔfo. Na anuanom, mokaa yɛn mmɔdenmɔ adwuma ne ɔbrɛ. Ɛfiri sɛ yɛyɛ adwuma anadwo ne awia, na yɛanyɛ ade so amma mo mu biara, ne yɛde kan Nyankopɔn asɛm no kyerɛɛ mo. Mo ne Onyankopɔn ne adansefoɔ sɛdeɛ yɛyɛ yɛn ho kronkron ne trenee ne nnipa a wɔn ho ni asɛm maa mo a mogye die. Sɛ nso munim sɛdeɛ yɛtuu mo nyinaa fo maako maako, sɛdeɛ agya bi yɛ ne mma, na yɛhyɛɛ mo den, ne yɛdii mo adanseɛ sɛ monnante sɛdeɛ sɛ Onyankopɔn a wafrɛ mo akɔ n'ahennie ne n'anim onyam mu no. Yɛn nti nso yɛda Onyankopɔn ase daa, ɛfiri sɛ munyaa Nyankopɔn kaseɛ asɛm no yɛn nkyɛn no, mogyee. Ɛnyɛ sɛ nnipa asɛm, na mmom sɛ Nyankopɔn asɛm, sɛdeɛ ɛteɛ ampa. Ɛno nso na ɛyɔ mo a mogye die no mu adwuma. Na mo anuanom, mo ayɛ Nyankopɔn asafo ɛwɔ Yudea no suafoɔ Kristo Yesu mu. Ebisɛ mo nso muhunu mo a mo manfoɔ nsɛm amane saa, sɛdeɛ wɔn nso wohunu no Yudafoɔ mu no. Wɔn na wokum Awurade Yesu nso ne adiyifoɔ no. Na wɔtaa yɛn pamoo yɛn, nso wɔnsɔ Nyankopɔn ani, na wɔne nnipa nyinaa di asie. Wɔbra yɛn sɛ yɛnkasa nkyerɛ amanaman no, na wɔanye wɔn nkwa. Wɔde hyɛ wɔn bɔne ma daa, nso abufuo no anya aba wɔn so awie. Na yɛn deɛ anuanom,
yɛfiri mo nkyɛn brɛ kakra bi wɔ anim na anya akoma mu no yɛbɔ mmɔden bebrebe anigyina pii mu sɛ yɛbɛhunu mo anim. Enti anka yɛpɛ sɛ yɛba mo nkyɛn, me Paulo a prɛko ne mprenu, na Satan si yɛn kwan. Na hwan ne yɛn anidasoɔ anaa anigyeɛ anaa hoahoa abotire yɛn Awurade Yesu Kristo anim wɔ ne ba mu. Mo nso munni mu bi anaa? Mo ne yɛn animuonyam ne yɛn anigyeɛ. Tesalonikafoɔ nwoma a edi kan ti mmiɛnsa. Enti yeso mu a enso bio no, yɛpenee sɛ onya yɛn atene. Na yɛsoma Timoteo a ɔyɛ yɛn nua ne Nyankopɔn somfo wɔ Kristo asɛmpam sɛ ɔmmɛhyɛ mo den na ontu mo fo mo gyidie ho. Na amanehunu yi anha obiara, ɛfiri sɛ mo ara munim sɛ deɛ etwa sɛ yehunara no. Na yɛwɔ mo nkyɛn no nso, yɛka kyerɛɛ mo ansa sɛ yɛbɛhunu amane sɛdeɛ baeɛ na munim no. Yɛntimi nso, miso mu a ɛnso bio no, mesomaeɛ na mahunu mo gyidie mu, na ama sɛ ebi a ɔsɔhwɛfoɔ no asɔ mo ahwɛ, na yɛn mmɔden mo adwuma no ayɛ kwa. Na afei Timoteo firi mo nkyɛn baa yɛn nkyɛn bɛkaa mo gyidie ne ɔdɔ ho asɛmpa no sɛ mokae yɛn yie daa na mopɛ sɛ muhu yɛn sɛdeɛ yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛhu mo kyerɛ yɛn no. Yɛnti, anuanom, mo gyidie ama yɛn werɛ akyekye wɔ mo ho. Yɛn amanehunu ne ahohia nyinaa mu, ebisɛ mugyina Awurade mu pintin a, na afei yɛnya nkwa. Na ase bɛn ne yɛbɛtumi ada Onyankopɔn wɔ mo ho. Anigye nyinaa mo nti yɛn ani agye yɛn Nyankopɔn anim no ho. Anadwo ne awia yɛsrɛ bebree sɛ yɛbɛhunu mo anim ne ama mo gyidie awie ma yɛ. Na ɔno a yɛn Nyankopɔn ne Agya ne yɛn Awurade Yesu nna ne yɛn kwan mmra mo nkyɛn. Na mo deɛ, Awurade ma mo nnɔɔso na mo mmoro so ɔdɔ a mode dodɔ mo ho ne nnipa nyinaa no mu, sɛdeɛ yɛn nso yɛdɔ mo no. Na wahyɛ mo akoma den a mo ho nni asɛm. Kronkron yɛ mu, yɛn Nyankopɔn ne Agya anim, yɛn Awurade Yesu ne n'ahotefoɔ nyinaa ba mu. Tesalonikafoɔ nwoma a edi kan ti 9. Deɛ di akyire no anuanom, yɛsrɛ mo ne yɛtu mo fo Awurade Yesu mu sɛ, deɛ mo anya no yɛn nkyɛn, sɛdeɛ ɛsɛ sɛ mobɔ mo bra na moso Nyankopɔn ani no, saa na monkɔ so mma no mmoro soɔ. Na monim kasa ko a yɛnam Awurade Yesu so kasa kyerɛɛ mo no. Yei ne deɛ Onyankopɔn pɛ, mo ahoteɛ, sɛ munyi mo ho mfiri adwamammɔ mu. Sɛ mo mu biara nhunu sɛ obenya ɔno ara ne yere ahoteɛ ne anidie mu, ɛnya akɔnnɔ ani bere mu sɛ amanaman a wonnim Onyankopɔn no. Sɛ obiara ntra nkosisi ne nua asɛm bi mu, ebisɛ Awurade ne yeinom nyinaa retɔfoɔ, sɛdeɛ yɛka kyerɛɛ mo kane ne yɛdii mo adanseɛ no. Na Onyankopɔn amfrɛ yɛn ankɔ efi mu, na mmom ahoteɛ mu. Enti deɛ ɔte atua ntie onipa bi atua, na mmom Onyankopɔn ɔde ne Honhom Kronkron ahyɛ mo mu no. Na onuadɔ ho deɛ, enhia mo sɛ wɔtwerɛ brɛ mo, ɛfiri sɛ mo ara na Onyankopɔn akyerɛkyerɛ mo sɛ mo no dɔ mo ho. Na moyɔ saa nso anuanom nyinaa a wɔwɔ Makedonia nyinaa ho. Nanso anuanom, yɛtu mo fo sɛ monkɔ so nyɔ mmɔborɔ so. Na mommɔ mmɔden nyɛ komm, na monyɛ moa mo adeɛ, na momfa moa mo nsa nnwɔ adwuma, sɛdeɛ yɛhyɛɛ mo no, na mo anante sɛdeɛ fata, wɔn a wɔwɔ akyire no anim, na biribiara nhia mo. Na anuanom, wɔn a wɔadeda no ho deɛ, yɛmpɛ sɛ yɛsi mo soɔ, na mo werɛ anho sɛ wɔn a aka a wonni adidasoɔ no. Na sɛ yɛgye di sɛ Yesu wui na wasɔre bio a, saa ara nso na Onyankopɔn de wɔn a wɔadeda no nam Yesu so bɛka ne ho aba. Na yei deɛ, yɛnam Awurade asɛm mu na yɛka kyerɛ mo sɛ, yɛn a yɛtete aseɛ na yɛreka ekosi Awurade ba no mu no, rinsane wɔn a wɔadeda no ho.
Efiri sɛ Awurade nara de osebɔ ɔbɔfo panin ne Onyankopɔn totorobɛnto firi soro besane na Kristo mu awufo bɛsɔre kane ansa na waba abɛfa yɛn a yɛtete aseɛ na yɛaka yi ne wo nyinaa amununkum mu sɛ yɛnkohyia Awurade ewiem na saa na yɛne Awurade bɛtena daa enti momfa nsɛm ngyegyegye ho werɛ. Tesalonikafo nwoma a edi kan tinu. Na nano ne mmerɛ no de anuanom ehia mo sɛ wɔtwerɛ brɛ mo. Efisɛ mo amu nim yie sɛ Awurade da no bɛba sɛ owifo ba anadwo. Na brɛ a ɔbɛka sɛ yɛwɔ asomdwie ne ahotɔ no ɛne mpofiri mu na ɔsɛyɛ bɛba wɔn so sɛ awoko ba ɔba a onyim so. Na wonnya kwan nwane. Na mo de anuanom munni esum mu na da no abɛto mo sɛ owifo. Mu nyinaa mo yɛ han ma ne adekyea ma. Yɛnyɛ anadwo anaa esum de. Enti mumma yɛnna sɛ wɔn a aka no. Na mmom mumma yɛnwɛn na yɛn ani nna hɔ. Efiri sɛ wɔn a wɔda da anadwo na wɔn a wɔboro anadwo. Ɛyɛ a yɛyɛ adekyea die yi mumma yɛn ani nna hɔ. Ni yɛnhyɛ gyidie ne ɔdɔ nkataboɔ ne nkwagye ani dasoɔ sɛ dadeɛ kyɛ. Efisɛ Onyankopɔn anyi yɛn amma abufuo na mmom oyi yɛn sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo nti yɛmenya nkwagye. Ɔno na owu maa yɛn si enyane o yɛda o yɛne no ntena nkwam. Enti mututu mo ho fo na obiara mpia ne yɔnko sɛdeɛ moyɔ no a. Na yɛsrɛ mo anuanom sɛ munhunu wɔn a wɔyɛ mo mu adwuma na odi mo so mpani Awurade mu na wɔkasa kyerɛ mo na mummu wɔn papaapa ɔdɔ mu wɔn adwuma nti munya asomdwie wɔ mo mu. Nanso yɛtu mo fo anuanom sɛ monkasa nkyerɛ wɔn a wɔnam basabasa. Monkyikyiri wɔn a wɔn akoma etuo werɛ. Monsɔ wɔn a wɔn mmerɛ mu. Monto mo bo ase mma nnipa nyinaa. Monhwɛ na obi amfa bɔne antua obi bɔne ka. Na mmom muni deɛ ɛyɛ akyiri daa muni nnipa nyinaa ho. Momma mo ani nye daa. Munnyae mpaebɔ da. Monna ase ade nyinaa mu. Yei ne deɛ Onyankopɔn pɛ Kristo Yesu mu wɔ mo ho. Munnum honhom no. Monte adiyisɛm atua. Monsɔ ade nyinaa nhwɛ. Na monsɔ deɛ ɛyɛ no mu den. Munyi mo ho mfiri bɔne su nyinaa ho. Na ɔno asomdwie Nyankopɔn no ara nte mo ho koraa na ɔnhwɛ mo honhom ne mo kra ne mo nipadua so mu a ɛho remma asɛm biara yɛn Awurade Yesu Kristo ba mu. Ɔnokwafoɔ ne deɛ ɔfrɛ mo no ɔno nso na ɔbɛyɔ. Anuanom mommɔ mpaeɛ ma yɛn. Momfa mfiano kronkron nkyiakyia anuanom nyinaa. Meka mo Awurade sɛ momma wɔn kenkan nwoma yi nkyerɛ anuanom nyinaa. Yɛn Awurade Yesu Kristo adom nka mo.